can yam official pa. That's it. Afia sa papa beto ya afia twa me ba no be di nkomo bebre na otu wani mutu ya ka se Kwahu Easter eje no bone na na yeni nkomo anope ofa mountain so ene omanfo ne nana matranko nya ne mpani nante ye boni be ka se mo hwe se sanity e be ye adwuma ni amoye no botai ne de he di ntina mo ye sa. Oh yes, ye botai ne se edom na hoho ba be wo ye nti na se ye hwe ye nsiesie hu yie empese ye beba krom na meti ha na ye de achiame e de amanebo e bom bebre nti di kan no ne se me kohwe se de me pe no na bibi e kochiwa wo mahu se ye ne sa edom a ye be wo ye enim se fi nanansa ama hyase e ba bebre nti na me ne mpani hwe baabi a be parking ne baabi a traffic etimisisi ma police for be sisi barriers and outside the barriers no entry points no omo kwa chire kakra na traffic and building bebre mbakrom no pay apia ye pie no na ye pese ye hwe se omo ye the right thing because fee baabi a nanti call ye no ye hu se road na aye free said ye can na parking sa omo park kwan no sa se ye dom no be dooso nti ye yi omo free kwan so akogina baabi fufuro na baabi a dom no be fa no omo nya free access idea na ye hu ye a baabi abakwa mu a ma chia mefo ni na omo soso na omo ntare hyem ensem fata no soso ya ba omo kokko ese omo free omo kokko sesa wo ho because yem pese bi boni di boni bia soso ekwetu yen the buta an titri ni se edomo ebeba no ebenya ahoto na omo soso celebrate se Kristo wuye ne sorry emu nyina soso de celebrate eji nyame anyonyam eno ne buta ye titri nti a ema yesi krom okasa oda Roma okwa ye no se na remenete bi apata bi si ha na se be madam na wa cheso munyi fanfiri ha munyi fansi ha no se ye hu bi do open year se se wa no nante so se be yesi abonten a se yempese basabasa yobiba se be menti me ho asem bi mra because e be duru ba bi ne companies me no kra crash wo ba bi a achiame ko a se yesoso ko ne water yempe bibi a de eruptive violence bia yempe bibi a de ntokwa ebisisi nti yen ye leadi o mo a ye wo forefront ne de bibi say wo a wodi akide ne se so hwe ya namo ne santina etu sa namo okaso reckless driving and excessive drinking ama ni pebi ye no boni bia ensem fata e de se bi efi e be ka bonema futu kakana fi ye ka asrewom sebe anije na enye nnenko na obedi wanchi ochina wo ho obɛ bibi na ukopra eye wo no wapra o nti mesre se hwa wo husu yie a drivers for so obɛ no monsa faka ni si ho dan no mo wonsa drunk driving there na oye ne bi be free mu abade embe ebe hayen ye ni emma meji nti ubia park o car no pa o peace be ha wa fa ma oyire no onji kia no na wo nante said ye ope ye motorbike riders no so omo ekita motorbikes no ma wo fam fo bepo no because nipa dos wo na motorbike no anu monsa wo motorbike so a de be free mu no enye ye pese obia after the Easter no obia ehun batuma esebi akra ho hia chen ejapade a ye wo na ana wadaro one sample ya wo de ma wo manfo e wo sa fashion sa fashion chassis e de pa ko wi ya so wi nsem na aka kire wo nana no kra mo ntimi kra amma afi kra ne wa ma medi sa fashion fashion ni mra ye kan ye ho abom ni yanya adwenpo bia ye de be hwe ye bi be kan bro ni be kan direction of the town because ube directive bi as I see a collective agreement ti be stress ye nuan mo amma no omo entie ano asem na ewo ho a omo hwe omachi
na yɛmfa nchichiri ye kuro sɛbi ya chichiri kuro kɛseɛ ama na dum pɔnsa nyɛ nyina na timi kɔ kuro kɛseɛ mu baabi a yɛwɔ no soso ɛno so betuma ada ne kuro kɛseɛ ne nyina gyina yɛn kabom yɛn nnwuma ne yɛsusu yɛso a yɛbɛsusu ama kuro no nti wɔn amma ne deɛ ɛnyɛ nne nko ano kuro ne da hɔ ɔkyena wobɛtumi aba na mmoa bi so wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ nananom bi yɛmba wɔ a yɛtumi ayɛ ama wo deɛ meka ne sɛ ewu abɔnten a nneɛma bebree su ɛban bi bebree wɔ hɔ a wosua na woba fie a ɛna ohu yɛn su asɛse yɛfa deɛ mɛtumi aka titiri ne LBQ plus foɔ no a sɛbe aborɔfo pushi ɛsɛ yɛgye ntum yɛdeɛ yɛgye tum a ɛnyɛ yie mɛsrɛ mo obi a saa sɔhwɛ no ɔbɛkɔtɔ bu deɛ ne deɛ wɔn nkama de hyɛ ho biom yɛntumi ma wo ho kwan ɛsɛ obɛtumi atu saa namɔ na esrɛ mo ya brɔfo yi soso mutumi ha yɛn kakra ya moa no mo de nipa ba na de nyɛ soso yɛn ehu ne ɛka so a de no mo pɛs mu gyina bia de esrɛ mo ma so yi mu aduru baabi a yɛso yɛadwen da a ɛbɛboa yɛn no mo ma yɛ kwan ne yɛsoso yɛn nyɛ yɛ de akra na ke we bat wadaro no ɛno nam krom no yɛtete kakra sɛ saafo yi a wo mu din LGBTQ+1 ni bɛ so ɔba ha badi ya umbetimi aba na ni ya obeye ni yehudi a ya committee fo ni kitaba ya mpre in fact o dress ni nya ya be bro they say there ya be hwepo because ye nimu say asoden sabe k no na tretre aha iti esremo mo be ya kwan ni ha bombing kwan ni ha the hyiase ase efefe ya dumu no yɛmpɛ sɛ yɛbɛsan pagya no biom saa din no koraa po deɛ ma mu nyae bɔ because mo ɛbɔ no ɛtotɔ nkurɔfoɔ atɔmu nnɛ ne yɛka ho asɛ wɔkyena bɛtɔ mu saa na ɔmo totɔ ne nkakra ɛserɛ sɛ yɛntwe yɛn ho mfunu ɛnyɛ ne saa mmaa no dɔɔso mo ma kwan koraa ma yɛware bebree koraa nka sabe saa nneɛma wei ɛmma nka somdwie bɛba mo aborɔfo yi so yɛkɔware bebree a na mo ka ho asɛm nam se yɛn ware hwan yɛbɛdi ɔfasomani akyi ɛware bebree enti ɛno deɛ sese no obi apɛ deɛ ɔbɛyɛ ama ne ho atɔ no a yɛn saa ntosɔ no mu nsosɔ so adehye no so a ɛtɔ ɛyɛ honhom bɔne a bonsam ɔpɛ sɛ wɔde fifɛ na already no yɛn yɛ wahokyerɛ mu san de wei bɛka yɛn ho a sɛ mo aku yɛn prɛko nti yɛn pɛ ne saa kakra metim aka no mo a wɔn pɛ sɛ wɔn yɛ saa deɛ opani obi ba wa fikyire no wɔte saa munyi ne ma yɛn I pray that's it. Don't want to see. Yeah, I'm sure. No, that's it.